Obahi bebre na no poku are no mawa no asante kotoko no soni ebedi akwa aboabo ho etio ne to na sakra aboankwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotoko kofo okwa afrana nanom yakwa no ohye kotoko jami bi okonfo ne ye ekun bia ebedi na ntiasie wom asante kotoko no edina nkrofo tidi adwira Sekyrene dumase ekropon adwira mu afibia eye October bosomen ena omamu ni na yidi si ho edidi wo bayire afashe afi wedi no nanano any planning committee no hye ya afuwe afashe no eye krabewe eye kwanson kosokra na enne yedwumedi ne pomponsho ankasa yedwumedi ne pomponsho no efa edikan ne se nanano mo ebefra pakan ede akokrutia na die odikan fra pakan eye Mawre hene wo hene ba owusu bakwen wono na amamre mu amamre ma no hokwan e ma ne fro apakan e wo Sekyrene afashe eniti senne ohun se Mawre hene e da apakan mu sebe son sebe nyado enye se ne tirimu ne ye ne de na emum eka edwira amamre ene na mane eho anase enhyehye ebo Sekyrene afashe no ho bra apakam dan enzo so eka ohene ba pia efata ene wafade ne de echenda
Dear what to sum you know. Esasa wada apakan mu. Enne day. Nifa hene. Awasa eye wo hene edema baba so. Ekuru mu meka baba so dia na mekire tegare ekuru. Nana osai kwadwo ansa bia wotoso emienu. Ono ne adwira nifa hene. Na sede edi kan kire mu no se Sekyrene afahye no. Dwede ne pompon so no nana no moda apakan mu. Ene nana no mu nyina na omo beda apakan mu. Nemum mare ene bedi kan. Na nifa hene nso so atoso. Nifa hene nso ene wosa ye wo hene a wo hwe eye baba sukuro no edema onu ani papa edwira ehene ohene pia Konti hene ena obeto so miensa obeforo apakan no ye ka kontire dia no nse ye kuniti enti kuniti dia abrafo ena obehu wo mu enti na wohu se esa no anasa wontene ye no do di kan eye abrani no na eno kire se do da abrafo nyina no so mine kokko a wodi kun nanimu enu nti efe ne kuntire no na wo hu se emmemma ena edruso kunti hene di asempa entwi abugen wo tosumienu ono ena ye kunti hene edema adwira ehene enu nti na wo hu se abrani ne dikan na sa abrafo ewo ne tene a watene ne mu no dia wa woso no ho amproputuo mu dia sabi nanka e kamea yese ni dibre no o ya toto nase o hene ene de wa ho fe no e chenda pia Konti hene ebewia
ansa na oba beprapra kwan mu esisi kwan mu edi ama kurowura na nkasa Okay. Mama. Sesei eduru se barima osei hwede wotoso mienu adwura hene na nkasa barima na nkasa eda pakan mu asade amamre ne amane asie ansana ohene beda pakan mu ne sesei yede aseda anase yesre bambo efuru twede mponyakopo eno ne yehu se te gare bosomfo ene chiame eyi ho apaye tenisi ya no hu se efe nananom adukrufo nananom mpanimfo ene o matene fe sedi amani esia abrafo nso so ene ebo wura ehu ebai na
sɛde asante amamre etie no efe ena akono nso obia wɔ ne dwumadi a wodie ene obia nso wode wɔyɛ ede boa ema ahenie ekonanimo enu nti sɛ nananom etene a na barima da pakan mu a tene na wana tene no obia nim ne dwumadi a esese wodie brɛko esese wodi sɛ adwuma no ene nneɛma esese wɔyɛ no obia enim no edie enu nti enne ɛyɛ Sekyrene afahye ne pomponso no aha ɛna konti hene ene ne wura ebehia amamre mu no ombɛma omo ho afihia pa ansana berima akokrutia na so duru nkwantanan so a ɛwa manne ɛsɛsɛ wɔn yɛ no ɛno so berima hwɛ ama te gare bosomfo ɛne akyeame ahwɛ ayɛ asrɛ yie ne pompoyɛ ɛde ama adwira man no mfia ɛde yɛ a ɛfɛ dodo benyensi yɛmfa ne die ma deɛ ne die sɛm yɛmfa bu nso ma de bu ɛsɛm ɛno bi ne yɛhunu ɛwɔ konti hene ɛne barima asɛre deɛ ɛntɛm ɛhunu sɛ duru sɛ wɔkyɛ ne wura apakan soafoɔ ne ma konti hene apakan no bu fam ɛna ɔpagya wura yɛne kyerɛ sɛ dɛ mpanyin kan sa ahemfo kyeneɛ ebi de dabi akyire saa ɛna tie barima wɔ sɛ hwɛ deɛ wayɛ ama no ayɛ fɛ dodo
Efiri say otwede mponyankopon ene nan ede barima wo say hwede eche adwuraman no sabie so sabie nyato enhyira asomdwie enkoso ene promprom yenko a ana ye adwuraman adia kane nka wote adwura din a sabi nanka ye tutura seb nka wote adwura din a sabi na ye kafi na aban ede ato wonso nka wote adwuraman din a nanka e mujahwie ku nanso so enne barima ebe adwuraman wasesa adwura din wama adwura din a ne ye tene kane sese ye ntene pi sese ye beti adwura din a na ye nkuso sedi kotokɔhene ɛka ye ɛyɛ yewura tumfo se tutu apachi ɛyɛ anensa mo taka wɔse deɛ nanano ma hyɛ da abɔ ne din afrɛ no obedi ade a ɛyɛ anana hini ne da musoro barima wo sɛ hwede wonna wama yate ensɛm a ɛyɛ ana yewura taka no wama yate ase ampa woyɛ danso a wodanso wɔ afofuo nyinara emu tipɛ so da yepa waba ama adwura asagina ne naso bie no piao won kwaso piao
ọbụ ahị bebre na n'opoku wara n'ọma wano asante kọtọkọ nọ